So eh, yɛda ase ma ɔmo ne yɔ nso ne nyame dwuma so no kɛse a woyɛ okura wasi baabi a meyɛ tumi yɛ adom praise nyame nhyira wo nyame nhyira wo nyame nhyira wo amen amen papa yɛnya ne nte sɛ eh, asɔfo akɛseɛ te sɛ mo around the world eh, moayɛ mo adwene sɛ mobɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a coronavirus no baabi ofi baeɛ no ɔbɛsan akɔ ne nkyi eh, Ah, ɔwɔ Ghana ha. Mm, na sɛ woma sɛ woma na networks no. Mm. Na ayɛ biribi ɛwɔ. Ba adeɛ no ɛyɛ ahadwen o. Mm. Eh, sɛ sɛ yɛduru 47 countries. Nana adeɛ sɛ agye nsɛm. Wɔ sɛ ɛha adwen, ɛyɛ ahadwen. Nana agye nsɛm. Ɛha adwen anaa ɛyɛ ahadwen. Ɛm nka ne sɛ. Nana nyɛ sɛ ɛha adwen. Agye nsɛm. Ɛyɛ agye nsɛm o. Ma menkyerɛ wo, sɛ ɔhaw si wɔ Abibire mu ha a, ɛte sɛ yɛ Ghana, yɛ Nigeria, yɛ Niger ne Mali a, yɛ a na yɛwɔ anidasoɔ sɛ aman akɛseɛ no a ɛwɔ soro hɔ no, Wɔbɛba abɛboa wɔba yɛn. abɛboa yɛn. Wɔn mpo na wɔn nsu no. Agye wɔn Yɛn deɛ nsɛm. So ɛbɛyɛ so ma dɛn? me na eh, Bishop Ahoma ne te kɔɔɛ. Papa mpatwa akɔ aba. Pata. Eh, line no mu yɛ style bi kakra. Eh, yo, patwa na mebusa sɛ eh, yɛnya no nte sɛ asɔfo akɛseɛ a mowɔ around the globe mopɛ sɛ mobɔ mpaeɛ menim sɛ ɛyɛ nnɛ anaasɛ dabɛn na moayɛ saa nhyehyɛɛ no a Mpatɔ ae. ɛyɛ Eh, Global Prophetic Council ne Apostolic Council all over, all over the world no atu ɛnɛ asi hɔ sɛ ɛwɔ mu sɛ politicians ne doctors no wɔn deal with coronavirus no physically but yɛn asɔfoɔ nso ne yɛ asɔre mma yɛmmɔ mpaeɛ ɛkyekyere honhom a ɛtae coronavirus yɛ ti na yɛmbrɛ n'ase nti wɔ Ghana Salem Charismatic Council mpanyimfoɔ nso ahyɛ sɛ ɛnnɛ ne nnawɔtwe yi yɛmmɔ mpaeɛ na yɛmpɛrɛ chapel deɛ ɛnnɛ anwummerɛ yi fiti 6:20 yɛbɔ mpaeɛ ti coronavirus ho yɛdɛn a ɛdi nkurɔfoɔ nya wɔ amanaman sɛ yɛn yɛmmɛn wiase afa na coronavirus ho ɛmbra ase Amen. wɔ Yesu Kristo din mu. Papa ɛndeɛ ma mengyaa wo na bɔ mpaeɛ ma yɛn. Eh. Mpakyɛw me na mesrɛ wo na wabɔ mpaeɛ no. Ah. Agya pa wɔ Yesu Kristo din mu. Saa bere yi a ɛnɛ anwummere yɛto asi hɔ sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ wɔ wiase afanan nyinaa Global Prophetic Fellowship, Ghana Pentecostal and Charismatic Council ne asɔre asɔre ahoroɔ sɛ coronavirus honhom yi nkɔ so a ɛreha adwene no. Saa bere yi yɛkyekyere saa honhom yi a ɛredi amanaman no ne nkurɔfoɔ nya, na yɛbɔ mpaeɛ sɛ honhom biara a ɛtaa akyire ɛbɛbrɛ ase. Yɛde Yesu mogya no ka n'anim, na yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔ yɛn man yi mu w'abɔfoɔ a ɛbɔ ɛma amanaman ho ban, ɛbɛbɔ yɛn man ho ban, yɛn sɔbregyen ho ban, Africa ho ban wɔ Yesu Kristo din mu sɛ adɔktafoɔ a wɔyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu ahu anya biribi a yɛde bɛtua saa coronavirus yi ano. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔbɛma wɔn nimdeɛ na nea wɔyɛ no adɛ aba mu na adi mu wɔ Yesu Kristo din mu. Mframa bɔne a ɛrebɔ ɛfa ewiase, yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔn mframa papa no ɛbɛbɔ apamo mframa bɔne biara na ahyɛ wo din kronkron anuonyam. Wɔ Yesu Kristo din mu ne yɛbɔ mpaeɛ. Amen. Amen. Papa yɛ dase. Nyame yɛ adom so anwummerɛ. Eh, wobɛte yɛn nka. Oh, Nyame nhyira be. Nyame nhyira wo nso. Bishop Charles Agyinasare na ate sɛ um, yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ wasan bɔ mpaeɛ ama yɛn no. Mpaeɛ no mu ɔhwam. Eh, wabɔ mpaeɛ. Mm, mu ɔhwam. Wabɔ. Mu ɔhwam. Wabɔ asi. Eti coronavirus honhom korɔ ne ekuta mu no. Ɛwɔ sɛ ohun sɛ sisɛ deɛ yɛne abere yɛtu ne so sa. Yɛtu ne so sa paa ɛsan sɛ sɛdeɛ coronavirus yɛ asa agorɔagorɔ na anum hɔ ara na ɛwɔ hɔ ara na ɛyi baako yɛ a obetu AIDS yi ebegu AIDS anim ase yi. Ebola. Ɛyi Ebola ɛbaayɛ ɛma amanfoɔ nkranteɛ apan ɛne ho nkorɔ ne ba sɛ ɔbo ɔmanfoɔ pɛɛpɛ wokɔ paa ne ɛde ayɛ nkwan ne nkwan akɔtaa ne bu ne mu a womia bɛte foo na abɛgu aduane no so ɛne ne taste nko yɛma amanfoɔ gya ayewe. Wahu? Ɛne sɛ ɛno wokɔeɛ a, yɛnim sɛ agya asomrofie adwoa mmɔkrama anya daberɛ. Hwɛ deɛ foforɔ aba aba, coronavirus, ne din dɛdɛɛdɛ, nso kuma na ɛkum nipa. Wahu? Eti honhom kura ɛkuta mu no, ɛnnɛ yɛbubu no aprɛ ne abrɛ no ase. Wɔpɛ wɔn pɛ o, yɛbrɛ no ase. Na Toyota fo kora yɛ dɛn na wɔn yɛ Toyota Corona? Wɔn deɛ no yɛ Corolla. Dabi ɛno wɔ hɔ. Ɛna ko ampa ɛɛ aben wɔ ha no. Ɛsɛ ne na yɛ aben wɔ ha no. Ah, tete aben wɔ ha no. Onye onye ni onye ni sɛ ebi a edin no na edin ni sɛ edin de etumi sɛ. Ebi hyia yɛ ɔho. Sɛ cars yi din yɛ deda so Nissan ne ne nkeka ho nyinaa yɛ amanfoɔ din. Obi din na ɔde ato ne company so ɛna yɛde ato car no so. Nti Kawasaki mu nyinaa yɛ nkurɔfoɔ din. Nti ebetumi aba sɛ eh, doctors no anaasɛ wɔn a wɔn discover yareɛ no na doctor bi anaasɛ wɔn team no edin ɛda so na ɛyɛ aha nti ɛno nfa Nissan ho. Ah, nti tena Nissan car no biribiara nyɛ wae. Na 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 yɛka yɛka yi kwadwo. Mpaebɔ no deɛ yɛbɔ. Honhom mu yɛ kyekyere coronavirus. Wowie abɔ nnwom ma me. Kyekyere no, kyekyere no ma me. Kyekyere no, kyekyere no ma me. Kyekyere no, kyekyere Satan abɔ dadeɛ ni ma me. Kyekyere no, gigigi dadeɛ ni ma me. Kyekyere no. Adasa nnwom no wato awie nti yɛ mmɔ. Dabi bɔ meme deɛ deɛ meme deɛ deɛ dabi meme deɛ deɛ nnwom korɔ version. Awa na tena ase. Eti ma ne mmɛbɔ original one. Nya nya ti aga. Una we be praises and worship. Wo. Oh, eti kwadwo yɛka yɛka no honhom fam no. Yɛbɔ yɛn ho mmɔden. Asɔfo kuku dam te sɛ mmea me wɔfa Bishop Agyinasare a ɔne ne di nkɔmmɔ yɛ ɔma fam deɛ. Na yɛn na yɛte ɔman mu no as individuals ɛdeɛ na yɛn nso yɛyɛ. Efi efi efi. Ɛde osu fi na ɛde ba. Ah, ɛka ho bi. Kwabrane tumi sesa ne dɛm nneɛma. Hwɛ video yɛ no a ne yɛka ho asɛm yi. Ɛni akyiri nkran ha yɛɛ nkran ha yɛɛ. Oh, Jerry Justice. Wasɛnde me obi kaa yɛ corona. Ɛna na meka kyerɛ wo yi. Ɛna obi akɔtwerɛ virus asɔ kaa no. Jerry Justice wakasa kwan bɛ quarantine o. From Italy to North Korea. Wankasa kwan wakɔ quarantine. Watra puto. Watra puto na anam no wo nsuban menya wo. Ɔ nti ɛ ɛ ɛwɔ sɛ yɛdi ɛho ni. Ɛwɔ sɛ yɛdi ɛho ni. Ahonidi no Mpanyinfoɔ de aba wɔn aka ama yɛate yɛnnim hwee koraa no sɛbe odwodwontwie kwasea koraa no ho dɔkono ɛto ahyɛ onim sɛ aben yɛnnim hwee koraa no yɛse Kumie. pɛ sanitizer sanitizer yɛwɔ sanitizer nso wɔ hɔ mepatwɔ Sanitizer no yɛde ko adeɛ no nyɛ sanitizer. mpatwɔ nnɛ ne sanitizer Sanitizer no mbɛ wo nsa ho yɛ fɛ kɛkɛ. mpatwɔ enyima no nsi bɔne wei na wakɔtwerɛ no book nim wahu sanitizer wode ɔkɔ baabi a wokyɛ nipa baako mmienu bi afa bɛpa wo nsa ɛwɔ mu afa bɛpa wo nsa nnwumakuo ahodoɔ no yɛse mo mpɛ bi mfa nsiɔ mo front desk nipa no duru hɔ a na wapepa ne nsa kamakama na aboa ma nneɛma atumi akɔ yie wei anyɛ o yɛretwɛn ama asɛm aba. Kumi ei, yɛka ne sei a, yɛasɛ on a more serious note, eh, anɔpa yi ara na me ne awuraba baako Phyllis, ɔwɔ China, ɔyɛ student wɔ China, na na me ne no redi nkɔmmɔ. Na yɛkasa, eh, Kofi Asan, deɛ ɔgyina akyire yɛ no, yɛbɛte ne nyinaa afiri mu, na ɛdeɛ ɛduru ano a bɛtoto wo nso. So ma mena afei me nkɔ ama nso yɛne Dr. Nsia Asare eh, ɛntoa so, former Director General of Ghana Health Service. Dr. Nsia Asare, good morning. Good morning, sir. Na ɛte sɛn? Ɛnɛ da wɔ ma biribi abɔkɔ. Yo. Doc, saa yareɛ yi a ayi ne ti yɛfrɛ no coronavirus yi, individuals, dɛn na yɛn yɛbɛtumi ayɛ abɔ yɛn ho ban yɛfiri ho? Mekyia atiefo nyinaa. Ɛnsɛ mete sɛ woka efi, efi, efi. Ɛɛ sɛ yɛn nyinaa individually no yɛdi yɛn ho ni, ebi a ɔrebɔ wa Woafa wo handkerchief anaasɛ ɛno yɛ koraa tissue de akata w'ano sɛ ɛbɛyɛ a wobɔ w'ano a ɛnkɔ wo nua ntasuo no anaasɛ ɛyɛ biara mfiri wo hwene mu anaasɛ w'anom ɛnkɔgu wo nua so. Wobɛtumi a worebɔ w'ano koraa na wode wo tiri ahwɛ baabi na wode agu mu. Wowie a woakyekyere kamakama, rubber bi koraa wode ahyɛ mu, duru baabi a polythene dustbin si a wode ato mu. Sɛ wokɔ baabi Na sɛ woba fie a, woba a, bue wo tap anaa wode samina nsuo ahohoro wo nsa kamakamakama. Wowie a, woapɛ tissue bi anaasɛ handkerchief ɛyɛ bi a wowɔ towel bi a dabi ade repa wo nsa wode repa wo nsa kamakamakama. Na yɛmfi yɛn nsa so nhyehyɛ ebi a woakyerɛ obi, wokyia no wieeɛ ara no, nipa korɔ no bi a na ɔrebɔ wo a, ɔde ne nsa koraa na akata n'ano. Wowie a na ade wo nsa ahyɛ wo hwene mu, wo nsa hwehwɛ w'ani ase ne. Bia saa no nso no wagyae. Ɛna ɔsi kae no wobɛtumi anya anka na watɔ sanitizer yi bi ne hyɛ wo bag mu. Agya wokyerɛ obi a kakra biara na ɛpepa wo nsa. Wohu sɛ yɛn yɛpɛ nkyea. Wokɔ ayi ase a nkyea, wokɔ asɔredan mu a nkyea. Bi koraa no sɛ wokɔ asɔredan mu obi ayi ne handkerchief a ɔde abɔ wo agu mu a na ɔno nso ɔde ɔde rehim, ɔde rehim handkerchief. Ne nyinaa yɛtumi gyaa saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ. Ɛna yɛbɛtumi, wohu sɛ Ghana ha koraa nso deɛ yɛnwe mmoa a sɛbi yɛnnoa no yie, nso obiara noa n'aduane yie. Ebi wɔ hɔ a wɔyɛ sɛ ebi a oh eh, well done, oh daabi mempɛ well done, mepɛ deɛ mogya ne ade wɔ mu no. Ɛno ntra deɛ yɛnyɛ no saa. Nti yɛnkɔ so na aduane a wobɛdie biara so no, wohwɛ sɛ aduane no yɛanoa no yie. Na nka yɛbɛtumi a yɛka wei nyinaa na yɛka ɛnyɛ coronavirus nko ara. Wohu sɛ seesei yɛwɔ dry season, eh, meningitis nso wɔ hɔ kakra a seesei koraa akyi resi fam hɔ. Wohu sɛ Ghana ha no yɛwɔ seasonal epidemics. Da biara deɛ meka ne sɛ epidemic no deɛ ɛyɛ seesei no sɛ ewiase asi ayɛ no, yɛpɛ o, yɛmpɛ o, sɛ ebi si baabi a akyɛ ara bi a dɔnhwere 12, sɛ esi China koraa akyɛ ara dɔnhwere 12, nipa korɔ no fa flight a na ɔde Emirates na ɛba a, akyɛ ara bɛbɔ du 12 na ɔwɔ kurom ha. Nti ɛɛ yɛanhwɛ yie a esi baabi yɛsi wei deɛ nka ho, esi koraa deɛ yɛsi ebi a baako ama Nigeria a ɛno ɛbɛn yɛn, ɛno koraa deɛ yɛde gold nkurɔfoɔ ba by road, yɛde VIP bus yi bi ne buses ne ade na ɛba. Nti deɛ yɛbɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛbɛhwɛ ahu yie. Na wo nua bi atu kwan nso na waba, na ebia wabaeɛ no wahu sɛ wɔbɔ wo a ne ho ayɛ hyehyeehye, ɔse Akosua anaasɛ Adwoa, me ti yɛ me ya, me kɔn ne me honam nyinaa yɛ me ya na mahyɛ aseɛ bɔ wa, manya flu yi bi. Wobɛtumi a, ɛnsɛ nnansa no nnɛ anaasɛ last week no, Ghana Health Service de telephone numbers bi ɛbɛyɛ nnan to dwa, mennim telephone number, ɛnni me tirim seesei. Wofrɛ yɛ ara no. wobɛtumi anya obi ne wakasa na wakyerɛ wo baabi a ɔsɛ ɔkɔ na sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atake samples na yɛde akɔ Noguchi anaasɛ Kumasi KCC a akɔyɛ test na wo ansa na test no kɔ ɛbɛ wɔfa no akɔ no wɔma nipa korɔ no sɛ bi a o nkɔlaa no ɔbɛn no anaasɛ obi wɔ fie obi yɛ mmɛn no kɛse na ɔhyɛ dɛm kɔpem berɛ a wɔbɛfa no akɔ hospital ne akɔhwɛ no ɛyɛ saa no a na yɛ so Yɛn ara yɛn abusua mu ne yɛn fie hɔ no, sɛ obi atu kwan na waba na anaasɛ ɔne obi ahyia a wɔn nso wɔ bi anaasɛ buroni bi abɛsra wɔn a wɔn nso bɔ wɔde bi a ofi bi a Italy anaasɛ any of the epic center no a, ne yɛ so ara ne yɛbɔ yɛn ho ban. Enti yɛde ahonidie, yɛde ɛɛ yɛhwɛ yɛn ho so yie na yɛtumi nso fa telephone so frɛ na sɛ bi a biribi ayɛ wɔn a wɔbɛtumi akɔ hospital ntɛmntɛm a, seesei either we like it or not no, yɛ heighten the um, the surveillance of this disease nti yɛne apɔmuden asoɛyɛfoɔ nyinaa no yɛde wɔn fa nteteɛ mu a wɔn nyinaa obiara nim wɔn nim sɛ airport hɔ so ne port of entry so nyinaa so no yɛsi ano kwan a pɛ sɛ yɛmpɛ sɛ obiara de wura mu nti yɛn nyinaa yɛdi ɛho ni na yɛdi deɛ yɛreka yɛ aso na obiara wosɔre a wotumi fa nsuo hyɛ wo baage na wonom nsuo pii sɛ bɛyɛ a wobɛhydrate wo ho yie na wohwɛ na wompɔ wo a, wo ho ayɛ hye, wotumi home yie, wo ho nkyɛ nsuo, wo ho wansi kɛse dze gu a. Sɛ wotu kwan na sɛ wotu kwan koraa a, bɔ mbɔdzen ara na ɔannan nye ntiatia na kɔ ayaresabea bi a ɛbɛn wo na wɔn so nhwɛ wo. Ntsi saa na mɛka na yɛdze bɛtu nkorɔfo biara fo. Deɛ aba Nigeria no, muhu sɛ ehu. Sesei obiara suro but yɛnyɛ very careful sɛ mma yɛnyɛ no as a panic situation sɛ oh obi firi Nigeria ba onya corona virus ɛm sɛ ɛsɛ obi koraa kɛse wɔyɛ corona ne akɔtwerɛ ho virus ne ade ne nyinaa yɛ ɛne nyinaa yɛde di agorɔ but deɛ wɔyɛ nyinaa no na wo so wobɔ wo ho ban sɛ bɛyɛ a ɔntumi nkɔfa saa yareɛ ɛmma fie ne w'abusua mu ne kuro a wote mu. Doctor, maame nda wase, biribi a ɛsɛ twɛ bɛsa to nsa frɛ wo. Yɛ nso nda wase. Nti mommɔ dawuro no ma yɛ da biara. Ɛm sɛ yɛwɔ twi deɛ bi a yɛayɛ, sɛ monni bi a yɛbɛtumi abrɛ mu bi. Na monya break a na moafa aboa ma nkurɔfoɔ ahunu deɛ ɛwɔ sɛ obiara yɛ. Ba mewɔ awerɛhyɛmu sɛ Nyame bɛma no ma no abɔ atra yɛn sɛ te sɛ Ebola no bɔ tra yɛn no. Saa na ɛbɛyɛ. Yo. Dr. Nsia Asare na ate sɛ me ne no di nkɔmmɔ. But ansa na no bɔbɔde ana hyɛ no soma me sɛ n'apɔ so n'apɔ so no adwumakuo bi na ɛsɔ asene a yɛde ɛbrɛ wɔ eh, Duraplus where Duraplus goes water flows uh, Damanko Roofing NLA Super 6 Easy Play Easy Win Societe General the future is you. Agbeve Herbal Center, Wayaresa Fie and Vodafone, the future is exciting. Ready? Wɔnom de so asene a yɛde brɛ wo. Ba na mebusa biribi ɔfɛ sɛ dɛn nti na Dubai nneɛma bi nneɛma bi sɛ yi hɔ yi a na wɔn te o but it doesn't. It's not it doesn't get there. It does. It may. But wɔn nka. Maame nkyerɛ wo video bi there is this uh, short video a uh, the Dubai broni bi ne uh, uh, African na ɛyɛ interview ɛna obisaa no ɛna ɔno ka kyerɛ ne sɛ na ɔwɔ Nigeria ɔse Nigeria you have oil mo wɔ biribiara mo wɔ biribiara ɛɛ ɛɛ yɛyɛ ni bi no mo wɔ bi but ɛhia mo because yɛyɛ wɔ leaders yɛyɛ ni hwee but yɛde adwen ɛna elivu ɛna mo nso mowɔ biribiara na moagya mo adwene no wɔ hɔ nti da biara ebe live. Maame nkyerɛ wo sɛ wo country yare a ɛte sei ba sɛ China foɔ no ɔmo nim sɛ sei na ɛbɛkɔ a nka ɔmo anyɛ ne dede. Sɛsi a na me ne Phyllis redi nkɔmmɔ ɔwɔ China ɔno nso yɛ student ɛwɔ hɔ nom but ɔno ɔni Wuhan na ɔse every city is locked down ɛno kyerɛ wo sɛ ɛ sɛ yareɛ no ɛba wo kurom a sɛ sɛ obi ntu kwan nkɔyɛ business wɔ hɔnom biribiara come to a tell. Deɛ ɔkɔ sukuu hɔ ntumi nkɔ. Ɔntumi nkɔ. Ayaresabea nankasa nkasa no baabi kakra bi na ɛbɛyɛ adwuma. Ɛbɛyɛ adwuma. Bank nyɛ adwuma. Filling station nyɛ adwuma. Fuel stations nyɛ adwuma. Kaa ne ntu nti woyɛ adwuma hwan na. Na doctor na asa yareɛ yi ɛbaa ɛno wagye agyinam gidigidi ne ebetu ase ebetu ase wɔn wawu. Akunu yareɛ no kunu nti country a n'ani abere ɛte sɛ saa ɛɛ Dubai no asɛm no ba hɔ koraa no a ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ɔnka no ɔde ne nsa bɛhyɛ ne dɛm nifa mu o ɔbɛyɛ ho adwuma seriously ɔbɛyɛ ho adwuma deɛ ɔsɔ ɔyɛ obi ɔbɛyɛ ɔnka ma ne affect ne adwuma ɔnka ma ne affect ne business ɛnte sɛ Ghana Ghana ha no ɛtɔ de bi a asɛm no aba sɛ yɛ a yɛyɛ private media station yɛafa abɔ yɛ bo ɛne yɛyɛ calls na call koraa sɛ ne phone call koraa ne boɔden yɛyɛ calls yɛfrɛfrɛ yɛte ha ɛberɛ a wɔsi yɛde ka nsɛm aka no yɛgyae de bɔ dawuro saa berɛ obi a etua ne ho ka public health educator bi a ɔno wɔte hɔ no wada na sɛ yɛsɛ yɛyɛ budget nso a yɛde bɛka ɛbi saa adeɛ wei a miscellaneous no so kyɛn deɛ yɛde bɛyɛ adwuma no you get it obi bɛsi dan ɛwɔ dawuro a yɛsi yɛ mmɔ no mu yɛn yɛdwen individuals ne yɛn ho yɛnwen yɛn man no ho obi dwen sɛ kwan bɛn na mɛfa so a mɛnya obi sika bɛyɛ me man yi capacity building building ah ɛno ne bɔ capacity building ɛne yɛn na ɛho hia you need to build your capacity ayɛ sɛ no training mi hu sɛ na eh, production no bi ka yɛ hia videos ne wɔn akyerɛ sɛ yɛyɛ training training yɛ kɔ akɔ tena condition ase anum tii no deɛ yɛyɛ adeɛ na sɛ yɛbɛ get it down ne akɔ akɔ ma education no saa abere yi yɛ a yɛka yi obi te akura ase tɔn aduane ɔde ti hi eh mi ti yɛ mi yɛ o eh ti hi mi ti yɛ mi yɛ na ɔte gum ti hi na ɔte gum ntasuo ne a ayi a na yɛ di a. Onim adeɛ baako a yɛ na yɛ na ɔhwɛ a na Ghana nyame dɔ yɛn o. Nyame dɔ yɛn. Wɔsɛ nipa no wɔkɔ akyiri hɔ ara na wakɔdwo nso anaa ebi a ne ba bi ne ba bi agya ne nan na wakɔ wakɔhoro no owie a na ɔde nsuo kakra na ɔde agu so na ɔde ne nsa apepa n'ataade mu ɛɛ bere a wotɔ sɛn na wate na ɔde agum na ɔde ayi kosua na ɔde atum na. na wagye na wadi pa information service ɛɛ wɔsɛ nka ɛyɛ adwuma information service department ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma no a break it down. by this time kɔ new district yi kɔ new district yi ni yɛn nkɔnkɔ hwɛ information service wobɛkɔ department no wɔn mo desk esi front desk obi baabi wɔn bɛtena yɛ adwuma kura ni wɔsɛ kaa na information service ɛwɔ ekura ase wɔn ni kaa ɔde bɛkɔ abɔnten akɔ akɔbɔ dawura wɔte hɔ a ne so mfasoɔ ne sɛn nti no ɛɛ ɔfisa ne te hɔ bɔsɔn nso ana ɔkɔgyina katua ɛɛ ba dc kɔ baabi a ne wadi akyire ne wakɔ akɔtwerɛtwerɛ mp ba no ɔyɛ biribi a ne wadi akyire asɛm si kurom a ne watwerɛtwerɛ na ɔno nso akɔ adi ama di ne ne wawie you get it hwɛ madam for picture na hwɛ edin ɛwɔ ne bo ɔse virus no yɛ ne din corona ɛne agye sɛ yɛma no compensation corona yɛ din eti no ɛdi kɛkɛ mma mo nfa nhyɛ kaa no na kaa no wɔnyɛ hwee nti wokɔ baabi ebisa ase yɛfrɛ ɔse ase yɛfrɛ me corona wobɛwa so obi adwane yɛdwane yɛbɛ spray o patro ansa na mbɛkɔ papers no so ɛdu ɛyi gayfoɔ sika no o o o wanya bi gayfoɔ sika ɛɛ yɛsɛ wɔn mma journalist bi sika to bi ɛyi ɛba yɛ akyɛ wanya bi wanya bi dabi mepɛ sɛ mehu bi wa mente ho asɛm da wadi kan agye bi no ntumi hu sɛ yɛ no dabi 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 ɛdi ekyirɛ mu yie obi sɛ wagye bi osi akyɛ asa ɛsɛ wagye corruption dɔ ɔsi fi as a president or as a tobo tie deɛ meka no ooo tama na yɛ individual na yɛ vice president na tie tie deɛ meka no sɛ sika bi saa ba kurom ma na mente a na ɛnwanwa because ɛwɔ se yɛte na wɔn na sika na ɛbaa yɛ nni yɛbɛdi. Saa. Ah, Dabi. Kwadwo. Kwadwo yi. Hwɛ. Meyɛ Ebi si sika journalist bi o. menyi sika ansa na mayɛ adwuma. Na mmom deɛ mɛka ne Dabi, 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 dabi. sɛ sɛ mewɔ ha na meyɛ business meyɛ private business person a me me airtime no na metɔn na mede ayɛ adwuma no. Sɛ obi ba sɛ ɔbɛyɛ advert na mɛgye sika no mɛbɔ advert no Oh. pɛpɛɛpɛ. If there is anything to do deal with your loss. What Dabi. does your law say? Tie. Sɛ wo kuro na wo Okay, okay. Akɔnda de wo ba bɛbɔ me. Yɛbɛn no so. Lisa ɔyɛ Kwadwo Fadwo akɔ aba to Ghana. Mejɔ so smart. Na biribi ayɛ bɔkɔɔ deɛ. Nyame na adom nso ɛ. Wonni suban, wotu kwan a womfrɛ. Ɛɛ. Ɛɛ sɛ sɛn? Ɔse kwawe paa. Ne hwene mu so nsuo Waba nti. bɛyɛ quarantine no. Ke wo woduru time na wokɔ UK no na eh, corona no na waba. Ɛɛ no waba wa wa so ɔno waba wiase ba na ɔmaa Ghana. Adabi na me woka wokɔ UK na meka wosi wɔ Heathrow no. Mesi wɔ Heathrow no. Eh, that time na wɔ hɔ wobɛkɔ na wɔ hɔ saa na mebusa. Dabi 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 obi anya me hwee wɔ hɔ ɛno sɛ mesi na ma fa wakɔ passport control wia na hwem na akɔ obi ankyɛke hwee. Na woba yi nso ɛ. Meba nso saa obi ankyɛke hwee ɛwɔ Heathrow airport so ebi a ɛɛ ɔmo yɛ biribi ɔ yehu deɛ but obi ɛna ɔkyɛke me ɛɛ wokɔtena ɛɛ transport mu wokɔtena train mu train mu koraa wohwɛ nipa dɔm egu train mu paa na kwadwo meyi sɛ ɔmo ɔmo yi saa public transport paa tiri sɛ bi a Europe no sɛ ade ne si hɔ nom a ɛnyɛ easy koraa o because public transport paa nipa train nipa gum wehu me weyɛ sɛ weyɛ sɛ obie no hɔ nom a kyerɛ sɛ kwadwo esi ɛbɛ ɛbɛ ha dwen paa serious ɛbɛ ha dwen bibie ne hɔ nom a kyerɛ sɛ obi a yɛ control obi anaasɛ bibi bibi mihu bibi saa mɛhu bibi saa me na me stay wɔ hɔ nyina mɛhu hwee saa ebewura mu saa ɛde beduru ɛyɛ Ghana mɛhu hwee wɔ ɛyi UK. Okay, na woba Ghana na wobɛduru yɛ no yɛ airport hɔ yɛ screening yɛ ma biribi form bi yɛ ma biribi. Nti no yɛwɔ ɛɛ plane no aka bɛyɛ sɛ 20 minutes na alande no ɛna ɔma yɛ forms two ba Ghana Revenue Authority deɛ ɛno yɛ declaration of ebi a nneɛma bi ekuta o ɛna forms a ɛyɛ Ghana Health Service a ɛno no yɛbusa wo din, ɛɛ mfe a wadie, ɛɛ nkuro ahodoɔ a watu kwan, ɛ wotu kwan kɔɔ so kuro a wotu kwan kɔɔ so so wotu kwan kɔɔ so no so wokɔ nkuro foforɔ bi anaa. Afei nso no wɔn ebusa wo akonnwa a wotena so plane a wotena mu na wiemhyɛn no ne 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 number wɔn busa no nso no busa sɛ ebi a ɛɛ wobɔ wa anaasɛ ebi a ɛɛ wohunu mu so nsuo anaasɛ wonya mmirikuro bi anaasɛ woti paw anaasɛ ho ayɛ ho yɛ hye anaa wobusabusa saa nneɛma wɔ nkrataa no so. Nti wuyi ano wie a ɛɛ like wotwerɛtwerɛ wie a no wode wo signature ato so. Ɛɛ woduru hɔ no asa da nankasa yɛduru ankasa na ewiemhyɛn bɛyɛ sɛ enum ɛna na alande nti na ɛhɔ nom ayɛ congested na tum sɛ yɛdɔɔso nti na line tentententententen nti yɛduru exit point na obi gyina hɔ nom a wɔhwɛ wo passport na wahwɛ forms no ne yɛasan akɔ queue baako another line so. Ɛno woduru hɔ nom a ɛɛ obi wɔ hɔ nom a computer si n'anim ɛna ɔno nso wahyɛ wahyɛ saa nneɛma nneɛma no bi wɔde bi akata ne hwene ne ti na ne honam fitaa ataadeɛ yuu bi na afei no ɛɛ ɔde computer ne yɛn ne ɛhwɛ ɔso de hwehwɛ wɔn mu wie a na wagye wɔn krataa no na ɔso kɔ saa no. Na adeɛ baako a ɛɛ mihu yɛn dɛ nwanwa yɛ wɔn a wɔyɛ first contact. First contact no sɛ obi wɔ nom a ɔba Ghana ebi wɔn ntumi nante yɛde ne tena ebi a wheelchair mu nti no ɛɛ sɛbi wɔn bɛduru wiemhyɛn na saa nkurɔfoɔ no di kan de wheelchair no bɛfa wɔn ba. Saa nkurɔfoɔ no wɔn fa hwee nkata wɔn hwene, wɔn hyɛ ataadeɛ bi, wɔn hyɛ gloves bi ɛna reflectors nkwa na ɛhyɛ wɔn. Eti sɛ bi ɔbɛfa mi a mete sɛ bi a mete wheelchair mu na sɛ bi ɔbɛfa mi na sɛ mekuta yare no bi a obɛnya bi. Ɛno deɛ ɛna nyɛ obi a ɔyɛ adwuma wɔ wiemhyɛn gyinabea hɔnom no ɛna okuta ɔhyɛ saa ɛɛ nose ɛyi no bi anaasɛ ɔhyɛ gloves. Immigration officers no nyinaa no All of them no, wɔn nyinaa they are exposed to this risk. Esan sɛ wohu sɛ obi hyɛ saa nose ayi bi, obi nhyɛ gloves bi anaasɛ biribi saa. Ɔho nti no, mentumi sɛ ebi a Ghana Health Service, mentumi sɛ ebi a nhyehyɛe ne sɛ ɔmo nyinaa anaasɛ menhu sɛ na ɔmpɛ menhu sɛ deɛ nhyehyɛe ne dɛn esi teɛ. Eti sɛ ɔmo scan wie na na wokɔ saa na ɛteɛ, Kwadwo. Maame no ase, Listo, yɛbɛhyia ma no. Listo Kojo Fɔdwo, bi producer, ɔkɔ London. Ɛne ɔde tɔfe aba. Ɔbɛdi 2 weeks sɛ dɛn na asa akɔ. Kwadwo, yɛmpɛ tɔfe o. Na wopɛ dɛn? Waba awie. Sɛ ɔmo ma mu nyɛ du. Waba awie. UK hwee ni hɔ. Waba awie, wompɛ koraa. Yes, wofiri prison ba koraa, wo ne tɔ nti wokɔ aburokyiri ba deɛ, you have no excuse. Nana, ɛnsɛ ɛnɛ da ɛbɔ nkrataa na ba Ghana nkɔmmɔ deɛ yɛdi a na yɛ mmɔ Daily Dispatch wɔ ha, ɛna ɔsi obi kɔ record mampanin ɛwɔ bra mampanin ehu Duncan Williams, ɛna ɛka ne nyinasoɔ ne nsɛm a nnora yɛde yɛ news anɔpa no a wɔse ɔno ne office paa deɛ, sɛ ɔbɛwura hɔ na ɔde biribi ahyɛ wo ho sɛ mobile phone anaasɛ gadget ebɛtumi ayɛ recording ne lalai na mampanin mpo ne yɛde ayɛ ne inu ɔno, ɛna ɔno ankasa nso ne office no nkurɔfoɔ tumi ba hɔ ɛbɛbɔ recordings ɔmo ayɛ wɔ nkurɔfoɔ ho kyerɛ no. Ɛno kyerɛ ne sɛ ogyaagyaa ne ho a, saa na obi nso bɛtumi arecord no. Eti ɔse secret recording ɛyɛ evil. Olman deɛ ne deɛ me sɛ ɔpa ɔnyɛ reshuffle, ɔnyɛ security reshuffle ɛwɔ fie hɔ. Ɛwɔ Flagstaff House hɔ. Efikese mu. Ayi. O abankɛseɛ mu mpo deɛ nka. Ɔ sɛ obi obi gye title o, ɛ wokɔ security mu a, wɔ ho wɔn a wɔwɔ fam na wɔn yɛ adwuma no, wɔn nim adwuma no deɛ ɛrekɔ so kyɛn wo a wote office wɔ soro no. Nsa wo deɛ gye sɛ wo yɛ brief. Eti sɛ wokɔ Flagstaff House, wɔn a ɛbɛma paper ma wasan ɔbɛbɔ search ne adeɛ no so, ɔno ɔkɔka biribi kyerɛ panin no wɔ soro na panin no amfa a, ɛyɛ trouble na panin no hwehwɛ aba. Kɔsɛ nipa a yɛse ɔna ɛkɔ yɛɛyɛ no, one, ɔnyɛ adwuma wɔ hɔ; two, ɔnyɛ president ba; three, ɔnyɛ president busuani; four, ɔnyɛ first lady. Nti ɔkɔyɛ dɛn? Nti aha ɔyɛ dɛn na otimi? Wabisa asɛm. Ɔyɛ dɛn na otimi de kɔ? Wabisa asɛm. Na sɛ ne security na ɔmo de di agorɔ paa. That with the recording gadget hyɛ ɔho to the office. Scanner ɛntumi enyi saa recording gadget no ama enyi mfiri ne ho a, ɛsɛ obetumi de ade foforɔ bi ahyɛ ne ho akɔ. Sisan ka yɛ tu a. Na sɛ dabi, ɛyɛ ɛyi no, scanner no na ɛnyɛ papa ana? Because ɛne ti ne yɛde scanner na bɔ hɔ sɛ woduru a yɛnim ha sei, woduru hɔ a ne ne me ring ɛhyɛ mi kura, woduru a bɛte pee na sɛ dadeɛ hyɛ wo ho. Mɛ mɛ yɛ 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 pon na yɛsi fam hɔ a, deɛ esi anim hɔ no, mɛyɛ adeɛ bi akyerɛ mi mpɛ sɛ mɛka abisa security fo. Yoo. Papa wo yɛ expert ɛwɔ security gadgets, nti onim nneɛma bi. Wohyia obi a onim biribi about security gadget a, adeɛ biara a yɛayɛ bi a yɛsɛ yɛbɔ ban bi a tokuro wɔ ho. Yɛ deɛ si anim adeɛ, ɛnyɛ sɛ bia wotie to ɛha tokuro bi ani woyɛ rough, yɛbɛkyew deɛ si anim ano. Bankasa ha deɛ yi. Woyɛ ɛna meka medi kan bɔ mo kɔkɔ mo obi anyɛ n'adwene sɛ ɛna tokuro wɔ tokuro, wobɛhwɛ tokuro korɔ akɔyɛ sɛ akɔyɛ yi a wohu sɛ tokuro bi ɛda obi dan ho a, sɛ wɔbaa ne hyɛ ɔde n'ani kɔta hɔ akɔhwɛ adeɛ yɛ a n'ani sɔ yɛde praeɛ awɔ no, woba ha na ade w'ani bɛti tokuro, yɛde praeɛ bɛwɔ w'ani, tokuro bi ani ha. Asɛm no ehu o. Ehu ehu na na ɔka sɛ secret recordings na ɛyɛ evil. Ɛyɛ evil. Ɛnyɛ da bia na ɛyɛ evil, ɛda bi wa na ɛho hia. Go to a criminal court, ɛbɛka kyerɛ sɛ prove beyond reasonable doubt. Kɔ baabi a yɛdi asɛm, yɛbɛka kyerɛ sɛ wadanseɛ wɔ hia. Asɛm bi wɔ hɔ ne nipa no koraa na ɛtena. Na saa tape recording nso wode kɔ wahwɛ a yɛntumi. Nana, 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 tie. Nipa sɛ nipa no admit sɛ ɛyɛ ne voice na yɛtumi nso so hwɛ hu sɛ ne voice ni a, at least wobɛnya biribi a de bɛtwitwa agye wo ho. Nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a wo ne obi nko a na ɛkɔkɔ diiɛ, ɛbɛduru baabi no wɔyi agu wo nko a wo so yi w'ano enyi. Nkɔmmɔ bɛn? Ɛtɔ da bi a te sɛ nkɔmmɔ bɛn? Nkɔmmɔ wo ne obi di a nkɔmmɔ, ɔsɛ ma me sika sɛyi ahu sɛ ɛ ɛ video bi aba, yɛsi nipa koro police commander ɔsɛ ɔbɛma nipa koro bail a, agye sɛ ɔma ne 1,000 Ghana, ɛna na deɛ ɔne ne di ano no sɛ o young boys yɛsi so yɛ ni 1,000 tete so na ɔmu di ano sɛ ɛyɛ secret recording. Ofu sɛ saa nipa no ɔba abɔnten na ɔbɛka sɛ commander ne demand 1,000 cedis ne yɛn nyɛ, nti na ɔsɛ ɔmma yɛ nipa ne bail a, commander bɛn na ɛbɛ bɛgyina hɔ aka sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ me demand yɛ? But with that video, with that secret recording, wontumi nyi wo ho ano, especially when it's video. Enti yɛn nyinaa yɛnni nɔkorɛ. Sɛ me, me ne wo hyia na deɛ meyɛ no ɛyɛ genuine na record me a, deɛn na ade bɛyɛ? Apart from sɛ ɛyɛ Well, nude, but apart from sɛ ɛyɛ nude, ɛno yɛ eh, criminal offence, mete aseɛ. But sɛ me ne wo ba bɛyɛ dealings na mehwɛ na wosisi me, na mefa kwan bi so na me Ɛno record. nso yɛ criminal. Yɛ, tie, mefa kwan You bi so. can record without my knowledge. No, Not, Kwadwo. nyɛ, nyɛ circumstances Tobo, nyinaa. ako yi, ako, si Ɛnyɛ ɛti, si circumstances ɛti ha yi, si ɛti ha yi. Ei. Na nipa mmienu bi akɔhyɛ baabi so wɔn bɔ pɔ, wɔn bɛyɛ aban so dɔm. Na sɛ Awurade ayɛ adom, na wɔpanyini osua adɔeɛ wɔ hɔ, na so watumi atwe agu tape so ɛde aba sɛ wɔn man yɛ Ghanafoɔ ɛpɔ a nipa bi bɔ ni a, wogye di sɛ ɛno ɛmoa. Dabi o, ɛnyɛ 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 ɛno bi saa na ɔka o. Dabi recording bi ansɛ recording. Dabi tie. Kwadwo. Saa recording no yɛ sɛ wabɔ wo tiri mu pɔ sɛ mekɔ rekɔde asemasi ɛde abɔto abɔnten egu n'anim ase. Ɛneɛ nana yɛn That, kyerɛ that, mu. that's the type of recording na Ɛneɛ nana yɛn sɔpɛni yɛ kyerɛ kasa mu. yɛ evil no because hwɛ o adan ti na obi bɛ nya adwene sɛ ɔkɔ president office de record ahyɛ no so ɔkɔ record president adi nta ɔde kɔ yɛ dɛ. Adi nti na yɛde security gadget agu hɔ sɛ obi ntumi nfa recorder ɛnhyɛ no Ɛnkɔ hɔ. Na- ɛnkɔ na recorder because you are ti a politician, don't forget. No, don't worry. Ɔyɛ politician. Ɔyɛ politician. Adi nti na yɛde machines agu hɔ sɛ yɛde obi Wɔn na ntumi ɛbɛbu nfa sɛ nkɔ. dada. One, ɔyɛ politician, okita power. Obi a okita power bi a power obi apɛ. Nti na wɔ sɛ wohu sɛ position no nko a ekita no within the people around you. Enti na kyerɛ sɛ. Within the people around you, So kora what, obi nye obeyi good, wɔ. so what it means is that the intention is the downfall of somebody. It's not your downfall, it's power struggle. Dabi. Obi apɛ. Over record obi a ɛnyɛ over record obi a ɛnyɛ the number one person of the state. I mean, it's evil. It's evil. Ma maame nka sɛ I don't support it in any way. Me papa mpo anaa panin bi a mebu no mpo no, wo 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 record na mehu saa sɛ woam woamu no, apart from sɛ public place. Wonim Wote sɛ ase? wonim sɛ me sɛ mekɔ Nana Akufo-Addo hɔ ɛwɔ fie na mewura ne nkyɛn office hɔ koraa, me phone sɛ megya to table bi a ɛwɔ ne kwan ano. Yes, you have to. Megya to so. Show as a sign of Respect. Me nkura mpo na mede akɔ inside. You see- Because mete n'anim na obi frɛ me ɛ. You no I, again. Oh, You, yeah, you'll yeah. be tempted to check what is coming on your phone. Aha. So mewura hɔ a no magya to a nipa bebree wɔ hɔnom a they know me, even office mekɔ a no magya to ne pie ayi table so so ɔho ne ɛteɛ no na nsɛn anaasɛ wokɔ ɛhɔ nom a yɛsɛ gya wo phone ɛwɔ aha sei a kyɛ sɛ yɛyɛ yɛbɛsrɛ saa nneɛma wei ɛmmoa because this is the number one person, ɔno na ɛyɛ biribiara wɔte hɔ no nso so no information bebree na ohia na ɔde abu ɔman no. Ɛti sɛ ebia wɔ biribi kura sɛ ah biribi sɛ na mate ami sɛ bia security foɔ nyɛ ho adwuma mɛba abɛbɔ akyerɛ no watie na bia waka akyerɛ no, you don't take the advantage to also do maybe Recording. saa ɛyɛ ne bi sɛ ɔho deɛ ɛteɛ no. Nti I think sɛ seesei no Ɛyɛ evil. seesei no it doesn't matter who is going there. Na yɛ making sure sɛ obia apart from the staff, nti sɛ staff na ɛbɛyɛ Staff bɛn a. No, sɛ staff deɛ na staff a mebɛ wo ne staff wontumi nka nkyerɛ ne PA sɛ Oh, wɔn ɔnya fa ne ne phone. phone ɛnto Okay. hɔ, wontumi nka nkyerɛ ne communication director sɛ ɔnya ne phone to hɔ. Wɔho ne ɛteɛ no, aside that no, all other persons a wɔn bɛkɔ hɔ, wɔn nyɛ staff ɛwɔ ne office no. Apart from the first lady, who else? Apart from the first lady and the vice president, who else? Na Kwadwo, adeɛ nwanwa ne sɛ wokɔ ayi a national security hɔ a woduru a gate na no a wowura mu na front desk hɔ na ne agye wo phone sɛ wokuta bag a ne agye ne yɛde number abɔ ho na wokɔ. Wonka embassies. Enti no ɛbɛyɛ nwanwa sɛ sɛbe wɔman ne nyinaa krakye a wɔdi kan wɔti breakers a yɛ nyinaa yɛ dan no na ɛhɔ no Obi tumi kɔ Ntokuro saa bɛtumi ada hɔ. phone. No, ɛnyɛ obiara kɛkɛ nso so Yeah, yɛmfa sɛ bia yeah, minister yeah, yeah, minister yeah, ɛkɔ yeah, no discuss it.